Afei yebetie Nana Otuo Serebour a Otuo the Dwabenhene of Dwaben traditional area. Nana Piao. Yewura Omampeni Nana Dudankwa Akufo-Addo Ghana Mampeni. Yewura Cyril Ramaphosa South Africa Mampeni. Miwura Minya Penny Otumfuo Otuo Otuo Osantehen. Minyanom a menimopam our Council of State, man, Mema, Free Council of State, Munina Mwaba, Minister for Moha, Chief of Staff, or Office of the Presidency, Deputy Ministers, Nananum, man, Mema, Mufri Chichi Benche, Abasam Babwame, na ene, Nami Ayaduma. Medi mfia duonum ewa konwa so yi mo aboa me ama me de sida ama nyame na mo nyina asepe ho ndemase pi Ewura Mampeni ya da ase se hoho a ena nyimbe nkwa obesra wo ama nkrankwa anya ne de na ode no aba dwaben ha so mehwe de ye and said, "Dear Ghana, see a mammo sit here. Ah, yeah, tete a mammo. Na Sadia Waye, Wama, in fear do no media no. I hear Astra Ghana mine. I can say, I do Africa. Africa to the we are singing and so at it. May I say, the man does say, no, me, summer or Mampeni. Ewura Mampeni of Free South Africa by so they me chair now sister no who say oni agipa anya ntem na park make say me na nche nanso ese asa atwen wo Free Ghana wo say ko ba fuforo Ewura Otumfo Odaroma Free South ba banwa so mfie aduonum yensa nie remind there what kire dosoro nko amaye pa bibia ni ho a wogya yemu Brano oba besrain so ba nunya doso oba no odoso oba no pepam tamwa mfie duni me di me mfie duanan ametra konwa so Odaroma wa obai krata tintimi ye o tro forward ansa na ebobodwa no wa obaba ahimfie foforo ayesie obebie edwabo ebo ne ha mfie duni nso odo anu onyam aba beta ekire ama eye fefefe asida ana Otumfo ede dawo amia me de me kasaba me ho a aye mani gise Free say obetra konwa so yi bibia ni ho a oye aja me muda akwantu a watu akoma na nyina aye ope se mekọ makojao na me no adwen na dia ma asanteman ni Ghana man so anya ankoso Otumfo asida na mdida wo na memwa na emra da animi odo ntiase a ewe ntem no enkoso enyi na nyina yentrase na emfahwe Ghana man ene asanteman ni Ghana man besa ba osu bio am Mr. President odia meni omienu na frok patawe asuman
time on your university 1960s mu hono now we legon na me se me tech that time na she bell bottom etimi de kakra na efise mbedi hwen mfia dunumi ada na we ntem emofrabrem no osa masa do no atra ho bibia ye dwabe ha bia oba enya yi a oba enya hota a oba na no a yede sa apramen eto ewura Dwabenhene wow na ntimpaboa so ebai ebehwe asa dwumadie no ekoso kama oba mfia aduanan adudi da no na oye candidate Akufo-Addo na o kaya me kasa obaba bio no na ye mampani ampa na midi mfia aduonum oba aso mampani na Dwaben de so bia anyamfaso wo aban mu a Dwaben ye ka ho bi pa ntibia da bia no na tie a o hwe so enso ye hwe oso se de na meka no sabe obi ka se aban onye bi a o ma hwe Dwaben sabe aya ope senka first one nka ni ajusufo wo assembly ba kono oba ye watetim o ma Dwaben municipal assembly o ma yanko district kra o fa ye boom ayekufo ye fa dia ye fa boom nti o de ko municipal assembly nye wa no fafa na o de ye o sa sidan atwa so miensa office o mbe aduoson e de ama assembly no dan no o fa o ha nchemu aduru be aduoson enim se obaba bio no ye bodwa abie dan no ano e se plot no be sia ho mo be si dia kareka ho na kumase for class nya bi aba we senkade sanwa ka be ho se ekrom ha ye han enam street light sonko a odi aban e si abeka sei ye wo so a ye asotef foforo kra Dwabenhene square na no bi ye anso so no dwuma odi aman e si ba bi ye nan mienu afei Dwaben yakwa konfitire a babia na nka obi e si dan yakwa nko no odaroma aye opese ni nyina wu yakwa nko ho ama se babia obia wo bia no nka se otiwrem and ye twam kra ne se ye kwan a efiri aha ekodwo so efiri se adwan kwan ba de na nka kwan no wonam so na fe oyem hyehyew na wani ababiem no enne odoye na opepa nti sa kwan no asphalt da so say eyo Ewra president me bedi hin mfia aduonum ayanya me pe sa bambia obaba bia oturo nsa freme se mmeboa me nchira dwen board so advisory committee so bibia omoye Ewra Kufo Ewra Rollins mama ko ekofo no chairman mfia du Ewra Kufo mama ko council of state na sa efan say amani na da hoyi oba enso wadi so sai usai atu nsa fra mi say council of state usai mi sa ko na me ko asum me so asum adwuma na sabi mpadu asan wo yo hina wo ye ti mampopo miti na de na ede ne say me duru ho me nuano mpanimfo a wo mo ho nimdie akakua wo mo ho wo mo nyina anu ko benkrom say Otuo na yepesa oye etitrani na me dese numunya wonde share me no so me so me gye me ho asumi ama afutu fata bia e de ema Mr. President amna so ha eba se 2021 osan asesemu no osan ka se me ko council of state bio me ko ye no so me apamfo a me no nko hia anso nyina ya adwen se de maye de di kai no enam se me no mtra tepenti empa se me sai twaso bio na me ye chairman nti sa chairman ya me di no mfie twaso menu a ebi si da e wo Ghana ha no na adodan Akufo-Addo president odaroma na abasa council of trade for so monso madaroma
ana mosa eba me tumi say me say nye chairman bio na president said dia wo kan krata o trofa me ngma no ho no o kan brofo me puto kakra oda ma wa de o tre no quote as providence would have it, we have been thrown together in the latter years of our lives in the service of Ghana. Said ye o kano o say said ye sabio na me hihye no ye mpanimfo yi na me asa me hye bio a ni nya de som Ghana man na me sure bo say sum anya futupa me de tu no me man enkwati uda da bia me tuufo a ebehwe aboa ama amamu akoso ama Ghana man so anya yentuma pa afra na sesi a ye di mfia duonum yi ade a ase edi kan ye ne se ede aseda ema Nyankopon na ndaroma eno ahwe so ejidi e wono mu ntina ya transia ahwe ame transe ame anya mfia duonum por ewa akonwan so akonwan no mfie no anya trotin se onam asphalt so ebu ha ne ahwe ase ne efro ne esane ne nanimo etwitwi ne tikokonua nanso ni nyina nyame adom nti etimi abeduru sade yedure nyame twedwa mpon ane yeda na se na fe da munya so ase obi a ne na hia mfie aduonum nya ade a mode aboa yen nyasa mo kire adwempa a mode ama yen ama yetumi aye adwuma da munyina ase me da ase ya me man so me da mase pi mfie aduonum mama me asumdue obia ntene nsame so se waye bone na beyiwa no da mama asumdue a medwen so na se be de adwen no ba mode mo so mo nyansa eboa ama bibia eyeye e ba ye no me hyase no sabe ne eni kapre ne e ba for ya fi bia bobo ska no ekoye edisi toilet edibi school edibi drains ni nyina na free mommoa ne mentoboa ene ma hoden a mo de ye communal labor na ma hoden ni munyansa a mo de boa ye nti no ene ne dwaben sebe menka entumi ho na emom obia ka se dwaben aye krakohwe ebi ka afra dwaben Dubai na me Dubai de bani nyi ho me pa dwaben New York azesia ye di mfia dwonum a sabe ye hu se ye bibi no ade a se adwen ho bio a se ye ne se mfia dwonum akai ade na ase ye ede je nchirima se ade ede beda ebebre so ne afut atetipa ede ma nchirima se ya mane emu ne ma ye ahombrase no kredie ebu ede ma panin adwumaden wa so se be cho so pa munsu aye adwuma ene ade a ase edija ye nkwala no se da chi eni ho a ye ne nkwala no benya nkwala no betime abehwa kire amaye enom santi anniversary dwuma ye die pi na ye di ma nkwala egu akokansie football ye spelling bee ye akokansie ye debate nyina se de nkwala no omonso adwen beba se ye onana bi wo ho a omo beboa amadachi omutimi ahweye amaye yenkwala no tete ho agora na edie anto akire chishaba aso ampe ni nyina nkwala no ze enim adan na nkwala ana video games achai ayi won free sebe agora wogua wo nyansa wo fie ntete ye yi free ho nti ye adwen se free na ekọ menim dwabe man ene mpanimfo ye betete nkwala no